Inyano. Etiamo pa na mejidise munyina mo hoje. Ida uchedi ampon. Basaya dom no ase se mo hoye. Ya so ye hoye gugudi egu a ye tiase mba. Yes ye hoya gugudi egu. Obade no e mo brunti bibia bako na every be 4 days mu be mse be na nsemu ni enwunu ne nan be na nsa na me ho mfa me me wotiade bi e wo ho na timi kan ho akasa na efi enra me ti ade kan ho ma na enya asenkuma ba ti wo he mani kura use me ho mfa me na eti amma wonua ba anya se kasa na mepe ana se enye ehwehwoni mu na ye menimu ye na so nsem bi etu esetu abasa nti na maba sanse me nnuanu bi o mu kasa o munim kasa nti o munim nyansa enya wo kasa o be kasa no na kire nyansa wonim na emum eya asem no ye frɛ bibi ne structure asem ne structure ne asem no ne ti ne asem no ne bobre eni mu nchire mu ne be chiro bi se wasema wo kan eye nyansa sep ana se enye nyansa sem na mi se na enu mu ni ebe se me bon kompa komechi kakra ebe ekobe adaduasani be adaduasemu ni ya se obroni kasa mu ne be gan se 1 month na yenwia be me fe no kwame bedi ako ya nkrofo bono kasamana ne se cheda okodo ma hene ho na bra okodo ma hene fe na najima bedu na himfie wo pampledwase no aya me se okodo nkosrem na okodo ne kasa bi okoka ye no na anu abra me ye video no me kira wo se anya nkwa akosra da najima bedu ne fo bi ho da bi na najima bedu ti se de ya odi emanim ena wodi ekuro nsuso wanim enti oyo hene enenti abra wo pedi bere no ekuro bi apese okomo ko pedi bere no efiri won mo wo so okoho nyina nchen enti na kwa so so okoho ne nchen na emu masante kasa na wa woto na wo pese wo kire se ene cheda kwa sante hene wa masante de nsafa ne tirimu nti no ye ne ye be kasa ye jimifo anasa ne enim ne ye kana ye ne ewu no wadwene ene wo fom obi kasa ti asebne popre wako hini bi ho wonu se niema bi koso social media so ye ebobo ememmem ma we ba no abekasa na we ya ba bekasa ya asem ye tifi nyina afri adema bedu yi ye ono ne ba bonten di sa wotan ya beto ene obi a wo ya santini ene obi ono na gitum so ye bruni no abeta ye ntem amakasa twitwie kasa basa bebre apiepie firi sansem wi mu aba ama won mo trate so mbekum krofo won mo trate sa asante oyi bruni nya na asante hini na asante ni yere nene ma mpodze ensem onyina afiti prekope bai because of obi a oye dikanimu anaso obi a oye leader no ne pia obi a wo hye no ase wo kuro mo so ohun ne pen se wotan no se wontan as long as oni pa ne be kasemi se obi epese oye obi pese oye we no emasa wotan no ekasa no no wotan kokudro no eba timpanyin bu baby to se opanyin won trafia masawi afo empanyin se bu baby to se opanyin a wo we nanka no ne mofra be yanka wo we bie no eba ne ye ka nanka befo e ka ne ka ho bi what ya se e kire se opanyin wo bia mete mante so and it is so ye panyin anya sem bia na wo so beka medin tokwa mojakago empapemu ninkumtwe akayo de be nipancham enu na najima bedu ye na me no kasai adibati bia domafo binum ana ebrofo binum a omo de sebi tafra cha omo adwene wo fom esi social media so edi atam kan sama kase kofa sante ma bonyine ye ekofa sebi ye wuran sama kase onom kafa asante ni menhia na okia me ho ese woni ne nse oka kire ni nyina afi kotwe brani na najima bedu na se wakono ho
na se wona ne kwakasa ene ne nkasa e wo bota ye ndi a wo de call no ho esase Ghana ni bie no betimi abekase ensemu adima bedu babonte beka say who is he a king? Even the name Asante Hene, I had an issue with that. I will make sure his name is removed from Abraham Constitution ni enwo no na adima bedu osi adwaso ne no Abraham Ghana Constitution ni enwo no Abraham ne wo fa na adima bedu wo de ne hokota kwa me nkroma empo na wono presi e beti bibi e fe ne bron rege no na bo fa na adima bedu a no wo de kan wo mo point mi anyi otumfo adi amfi chieftaincy act nim na won ne wo tanti wo ki kansem na even mampo is not Asante just say upese wo de bibia wo beka bia na ane na mampo land doesn't belong to Asante Hene ensem basa wo ba bonti be ka be attack otumfo opim so ba attack menhia na wo kwa mbedi akoto wo ahunu bi ana na wa ma bonti mpo Wama bonten ya me video ameka se. Na najima bedu. Me na no me do. Na so ensemi e koso ne wonsemi aba bonten beka no. Na nakabe ya ka jai na sundue mra. Eza so wonsema wo beka no ebe mampa pa mu aba wa ma ye bida. Na wa ma homre so akọ apempreda so wodoma. Sa wo kwasal ni mabedi ya wo ya wo si de yi. Ai ensema e koso mu mienu mo ya ahemfo akasie mienu aye insult aye for akasie mienu ne wo hene aye very insult ano dan chanya wo sabe kan sa ane ensema e koso obi antimi nkan wo kwa me bedi ako obeka na wo du tiri beji akyerama na wo beko otumfo ho na na kokasa aye nsamfo ezasa ya Asante traditions mu no yawo achidoma fako bia ne nyuma edi ti obi wokọ yo hene e wasante ahemfo na mu wanya asam na woya man hene o wanya asam eso wontimi nko otumfo ni ndalet agese wo de fa wo hene bi ana ne fako panyini fako tire ye odam no wo de fa so na wo de akobo otumfo so na wo se bia ya so aso wo du tire bagi akyerama Asante kasa mu no woti sasem no ase ya mu na mano ate hwe bia ni se wono mama ba ebe gina ho se because of say otofo tra badwamu a momo no Asante amamle ho chada se wo be ko otofo na kokasa. This is what we need. Said your call do ma hene ho ye okogina ho no ye bo dwama no ye hyeda bo dwama no efre adukurofo o mo hye do ma tore kire ele nyina ebe hia wo no kwa me bedi akochada sabi ni pese hwehwe because na no kan enye se wotofo te badwam wotofo tra apabiase a wotofo tra badwa bia mu a obia beba ne nche bia waje o mamba so wobi bia la wochia me wogina ho ya fa no wochia me kantankrache o yotofo chia me no ema ne toro bia o mo kwan ezan se wo wani eti se wo wachima na wo ko opim so wo hu eti to bi obe sound but apart from a no otofo ti bedwom say otofo ti impasse na obi ba ne cha ayi tro otofo anye ne feso amamle ne amani akwaso what bedwom say na onipa bia timi ba bebo ne mu otechia no a obi etimi kono ncha bi ikuri mi ametuwo ya mensame mfata same mi ohobi na me kwasreche ame na otofo ani pom so sepe obetimi amachia me sanse manemara dia oya kwa michida no de ne safari tirimu the same thing obaye me esasa me so me ye ne nana kwa michida yo otofo nana wodo ne nana no nyina eti so akwa ne nchen e wo yie no ase a na otofo ma no kwa ma ne ba ne nchen ebetena ne poso de ne safari tirimu obi de safari tirimu wote ase Asante amamre mu no obi de ne safari tirimu se echese wo ye makoda anichi na onu hu ne dibre no tena fom no tina bedi akuhu ayi ne che beto okodo ma hene ni mu no nisam no okopɛ mu kan ho no sa na ti akɔkɔ hokɔ yi ne che eso okɔhye do ma hene che se wonu mama mele ni amane en sa amamre na mo binu mu a mo fisa mo ano ate mo fisa mo nim nyansa
ena mo be kasaye se mo ne ewu mo na mo fi se mo nim nyansa ena chada ko otumfo kwa abeso e ka so obi akobi wa wonim kwa akoro obi fa so ko bi o ya santefo hetiti ye ni o ya nya ye ya dia mamle ne amane ne kasa ena tete ye ti je wo ye bia no ye wo na ofu se wo ti ase sene ye wo pu ni chire ye ni timhwe woni ebu se wo ne ye kasa asantefo no ya nukura star ye no yenim se de ye kire mensa me ye ni se megina panyin animu a eye de atam so ne panyin be kasa na be so wonsa obepagya wonsa asante amabere mu no echiri ani tu ne panyin kasa da so wonsa be gu ho wonsa be ko achi ana wonsa be gu tsa ye vumu ani ti se mu a ba so na mo kasa no ya mo si ye mu bia ni ewu wu ni masante amabere wa hene ho na kire wasante ase asante kasa no ti ase o hene wo so me ba asante kasa no wo ti ase sai ena chada so obeko otumfo ho obi ko bi wa won ti ase nyese otumfo akoto na yie ya wono wo so ne bate ayimpa so enyese otumfo ti ayimpa so a wo kwa yie ne bi na wakoto otumfo so ti ayimpa so na wasira konya efrit kantankrache ho eni ama o kan woro wo che ena wo koy wo nana no wodin safa wotirim obi enim so asante amamla ne amane mu no obi de ne safa wotirim se ya kire se wo ye nakoda wudi bre na wotena wo so wotena fom ho wo so wo yere betena wo bia wo mama nantana wo mpa mo no ezan se kantankrache gina ho okura nsa bi okura ni bi oba ho oguchima wo me wotumfo esa de da wotumfo santi aniti mu amufu sa munim kasa sene ya asantefo na ya ankase yete ye kasa asante twi no asante twi no nya na moka okumase no asante kasa no enya no na moka okumase no ya wo ya asante kasa ye ka ewo ho enti sa wonti ase a ka wono pado na chada ntimi nko otumfo ho se obi timi ko otumfo ho a ke ne fako afako ni bia wotire afako ni biala ewotire mampo hiri ko ntimi nko otumfo da le so ne ko kasa dabi monti asante amamle ne amane ase asubija hiri ntimi nko otumfo da le so ne ko kasa adisa wo de wasema ko John wo fekutire na feko na ka asem etintam kase akura ba wo mo otumfo nim dalet wo mpa wo yo hiri no a wo ye man hiri no ebia no obi akantam kase agu so awo so ko feko nim na feko no atras na feku tire no adi asem no esiri na ase na feku tire no di asem no abeda ni wura na no kro ba asese wo de fatia meso ade beda chia me ni ade asem na koda wura na ye wura che brese abusua we momra esase matese ese makamentam enti momra na mabusua na ba wo beba bedwam esase wotim ni kasa wo so wa ba one na maba apatem abra ye wura te atena se ne abedi asem no abekirem ne yebu abode ebo no mona bo wano chada betime akotumfo ho eho ye yase yakasa obi ko bi wo chada ko gina doma no wo se de ono aba ono agima bedu ho na asem no obi antimi nka ono agitum so obi antimi nka because ye yasantefo ye ni masem bi ye wura ono obi awo as long as ye wura mo agima bedu din da as long as ye wura wo mesi ni pose wagima bedu ade a wo ye wura na obi ani asem agima bedu mom no wo memenfe owo pens ne bitterness bi no do wotan abeto ne asante ne bunu ye ba kofi tete abeto yentam na ye di ye ho atam ye boy ho ma ene esa yentam sa ye yankofa sa ya wade ana ono de otene de ye ho eti kwa na wono kofa so kasa ye no so ntitwia tie ne ye wase asem no obi antimi nka ro no kwa me bedi akọ obeka ni tikro wode bedi akyerama sa wonti asante kasa mo amuye video no mo kama no ntumote afezu wase obeka otumfo se de wabado man no no otumfo timpagase na ukọ ne ncha ya nko no ho kwa na ofa so kọ do man no no ye bese ehunu so okọ otumfo sa na one owi anu ahye otumfo che se no hye do man ne che because omunya ya ahemfo akese mienu won hye wa do man ne che se ne wo wa ne o se ma ne kwa ma ne ko otumfo nchen dabi okobobo ni tini kun tiri so ye wura hu so mo ye mofra
So it will watch us and more friendly wom. I could have gone and do so good nature. A set of swap, won't chuck wapapa. Bediako or you come in Yakoda. Asante, yen see and tomagufi and fancy abonting. And yet you know say, and I would open so because I won alcojina. Doma hino ka dia basem. Wona watu asante 10 times odu tiri bagia chama. Wona oka asasem nya wona ye wura beka asasem. Ananya wona ye wura beka se ye wura nyi kurase ni. Asante wa mamna ni amane. Sadi ohini bi kwatena yi ase ase efenso tumfo. Na ba omi ache no kurase sem ni amamna ni amane a. Ye mfa nya hwe. Ba omi ache na antia no. Ano kire se wadwere wo fom. Ye wura kire se menannan. Akora wo fum kumwa panyinu mfum dwa. Ti wodi nsa fefa ne tire so kira wo se menana no na emom kana o kan ye no wo so obekọ no ho no nye se ne ekọ obi ho sa me meka se meba wo ho ye mpokura na ye normal people no na wo fra me fon so ana beta mbedu oh we me meba ho mechia me ne okọ me wanim ye wo ma ho emma se meba ho ebia na komo bi ho ebia na kasasie bi ho ebia na bibititiri bi wo ha wo pesa wo ne minya internase ne ka ti ba bia be chia bia be dwom na wo de sankra ne be ma me no mehwe wodi mu enti mu omunni mu nyansa na mo ntia asante kasa ase no mo kama no paado esase yeti asante kasa ase anu ti ne mu bi be kasa ye na kacha da ase me obi ase esase ona wo mi fam vote nkotoma no eni ti se obaye na ayi o emnantie be to ama no wonto menya masem ana vote no kura me Ghana ho mini ho eti mi vote nka ho na mi vote ka ho a me nkose mi vote fa nkotoma cheda o ye criminal what you say aneti sani ono kan asem an ye mu bi begina so kire twi ne kire wo a wonti twi afi so ya santini ana afi so ya kan ni akan kasa obi a woni twi a woka ye de na eye the typical asante twi emodu enya asem bia ne ka wo eti cheda so obekọ otumfo ho no no otumfo akokasa ana ne ye hwe ani mu ye basi ye hu se ye wura nie ye wura bodwa ade ama cheda na cheda de na ye de ye fata wokọ anu one ye wura be kasa se de one do man ne kasa ye ne ya me bodwa man microphone ne wo gina ho e wo menhia akasa se de one do man ne kasa ye no no aka wo ye wura nim so de ti ba ya kyerama owi a wasa kan wo ye wura nim se ahemfo kase ye mienu e wo menhia aya ban kase mu ya be so wo ye sa wa me bo anu ne ye na de mo ka de se wo kwase wo yase ayase ye wura tia ayi patase na wo so ne ba champem hene echa apem ehene o so ne ba fa no echen apem any a champem the body guide of his father ana na wo hu bi da se wo koto na yi asinti wo ko ne nchen se de ono kan no moye madwini madwini wo form because I wouldn't ma santia mamla ne amane a ochia me kura no ogina wo no sabi otufo na nchia me kekene no na so ontimi fa na no nto ahinsam age asam na ba ne ye ka na ochia me asiso ha mampo ahire wo feku a ye fe no ni fa feku oyetire asubija aye benkum oyetire ye wo chidom ye wo jase ye o mawere ye wo chidom ye wo feku no bebredu mienu se feku obi a obi adamu so ye ohine hwan so yo hene wan so ya gogo ma hene so ye mampo ma hene so ye kumewu ma hene so ye subinya ma hene o hene bia wo ye bia asam ba wontimi mfre ye wura wontimi ka se ye wura me pa chompese me no bedi nkomo what you dare not akọ fa kuture nim wo fa ko nim ne be ko na fa kuture na fa asam no na ye dia akọ ye won mo de ko mas asam no ko ma om ne ye dia da ye wura na ye wura hye da to asam no so se e betena so what do me say mo am kasa kasa ye no afide se mo ne ewu e na emfa ngosia hwan na ne ewu ye hwe animu oso obekọ ye wura ho ano ne ye hwe animu koto na yi ase awonko no ho so ye hwe animu so obekọ ho asomdue de obi apese akokọ aketo na anim asem ho ye wura de ye anim de ho di we ni mo an se ye wura do ma hene anasa adima bedu titi ni pantem ne ani abre ne pese solve ya no esase ahwe yi ade se ka twe beba
Said the binumu store and a bro champion and NFL and Koran to Tofewa. Not Thomas, you know, and I'm a machine get 2 more from class and 4. This is what we are trying to resolve. This is what we are trying to resolve. Say, it's creating you this point. And if you think is what you saw is what he expressed himself there, then what you know from Uni Masantia Mamani Amani and Jas and Casasia. Siani and Chirao. Yabaso Coho, so on the Coco Casa. I'll call you as on the Casai. Now, hold the Casa, a dear Casa and Anica, and a year Nassina Kiuram Casa. Coco. Yen yes, I am a Santifo. A year bar, what time for chiao. A year say, yea, you will be a castle, be a yasin, you be a ye. Two co be a yassi, and any pan will know soon, yes, and for sanity. It will be a castle, Missumi, and I mean Yana Crono, Minimo Chana mo, Mimiana Cro, Tisana, yes, Santifo. Yakwa ye huno tina hunu se kwa ye no yakwa ye e de dwene ye daachi enchiri ma ane de besi e chena ho ti yesu ye ho yase ti wotafo bi obeba bia no wona ne ye wo tu esasa kire se onipa woni dabre wo yase eti yai owo ba ye baako wona ne tisade ne mia na so a wona ne be ya danfo eyipa so wona ne betena so wona be didi abomu akolafo kora ye mamo bam eye si ye mamo bam. Na yese chida akwachi otumfo no de nsafa ntire so na ode na tran di bread etra form agro ne che e na momo so obi eni ewu da bi o so obekọ ho eni ti ye hwese obekọ ho ne aboni dwa na ba idi echi se de omo ya pampere da se no ehu na ahebobo no abankasim ye fe ne manhia na ye wura afra na hemfu nyina tutuntuma se de dai da maye fe da dukrofo ahu na ode nsa wodo ode ko ye bi wode no double 4 double 4 okonso abehunu se wakoshe otumfo che na okokache otumfo se de ekoso no ndoma hwenta ka behu de besi okokasa akasa ni bi o manhia de ekoso no ndoma hwenta mo no ade na ekoso they will ask you say de na ekoso they will ask you so otumfo oni obi wabo obi din da na ho ebeto da bia chada ho brum wa ke ton da bia ho Obyeso anu akache otumfo se wonno cheda ai bedi akọ odi tiri bagi akyerama asem obi antimi nka be bisa se de asem no obi ntimi nka he wabo muso odi tiri bagi akyerama e wo menhia na se be mani asantememu wo na wo be ma ye wo bakosamo wo kojira kasa odi nya se be mani asantememu ye ni mema ti wo bedi akọ na wo be ma ana wo begina ye na nani makasa odi tiri bagi akyerama so e bedi akọ sawo wo ye antwibosi akon sawo wo ye hwan twebu akodua so ye dokopem wo ye boanya yantuo hwan na wo ye anaso ye asantoa wo ye na nakosi kire ya wo ye oduma sehene wo ye hwan anaso ye berekum na natia wo so du tiribaji atama ma hwan ya wo be bie wo no be kasa se oi omo ye video se mo ni ewu mo asantefo bi hwan ye ni ewu ye hwe animu atwemu ne wo ye sha animu so obeklo akot ade ewura betena se na wa hye ne che na wa kasa mu mienu ahemfo akese mienu a eti mi bedi akoche da me besese mu ntamasem na ewura to wo hwe na o kasa asemu na tia mi nyina gu ho na ahemfo nyina gu ro mu tie no owi osmeden sa we brewo hai owi anu asa akase ane me obi antumi ka me meka amedi mi tia gira chiama eno ne ya hye animu kwan because no promise yenye so koshi ewura yase owi anu ase ewura che no de ewura gina ho twa ne photo ensem hu na mu de wate boka asante eye fomo ho ana boka asese ne mo pese mo disrespect asante no sa na asante na tie ye betchire mu nyansa pa because asante ye man ye mamo kwan said ye ma adwesi fire mo no akanfo nyina ya santefo akanfo nyina sha sante asepe akanfo nyina la chi wurase de oso wonti ase no onfa court aka ma no ye kuro pon e be kekere ya Asante Kingdom akani pieti ni Asante Kingdom isasa no na ka ma nyina kekere bo a wonti ase ko epo ko se no
ade na mo pe ade be na mo pe se mo papa kanfo mu na mo de mo tena ho na mo chichire mo de ha ade na mo pe na kanfo ni bi so ma ho kwan ade na mo pe akan ni tiri ni asanteman ezasa Joseph onno je ne papa ma ade wonu si ho ma onu ba bi patana he epeja wonu ma onu ma japade ti asanteman wa peja na ka mai ai ma bibi mi wo ba na ne baketo de behwe ne ma empanimfo nyina ana hunu bi da asanteman nyiri si kuro bia wo ma ne mu asanteman cha ka kuro bia na wonna wonim isa se ha dance aka ma so e wa asanteman mu ye hwe nkura anyinyini bonna bonum kokobia ntia wonu achembo akọ mu fifiri ho boje sa wonu mu kura wo adanse ye hwe nkura anyinyini afufu nwene ne masa de nyina wa asanteman mu so asanteman wonyini si kuro bia ya ka kuro ewo akama nim ho ubia kan ni bia le firi asanteman mu ho eti memme kuro edin no afa na asantene ni civil memme edin no afa na asantene na ma ayi 1680 no and civil ya cho say 1680 ye beti the new kingdom ewo akama nim mu ye fa na asanteman but ema sase no akasa de wonyini si kuro bia wo 9th century to 10th century wache wo bia wa akama mu ho ene obi be so sesa ba kwasem say ya kan fo nyina firi manso what the fuck won obi a ono ya kan piesi a oye yukunida abra yuko ni fra kwa na mu ne baye oyuko no fra kwa na mu ne baye edi echi na yukufo nyina anse ye firi ayi bedwem adase bedwem na ba ko pese me firi bondugu ba ko pese me de me ko fa ayi wakadugu wokoti bi hene you be trying to can't you use your own common sense? Why you can't you use it? Yeah, you could phone you and say, how do you feel back? Because me, they free. I said, we find I brought up a pass what dear Santa in a pen. You have an ass Benzabons. What dear Santa in a pen? Touching my henny or papa and Benzabons, one dear Santa in a pen. And you fear what dear. I never some moon, I cost one and them to few was on near person, Sabacosem. Na sama ni obetechiri won ne nua ba jamerewa yom kwachechiri amufra ma owi bechiri manso no dada no 1420 ana ono betechiri ho sabre ni mu nyina na chim ni anchi achechiri kwa aman sa 1420 na kwa aman wo ho esa chim bedi ade na ntwi baaye ansa na kura bia ma fi ba ana otie kentan ansa na bia ayi afense obri yebo eba hwe the first dynasty obri yebo abreso 1680 you bring your boy woo ye ana ayi afa say ono o say tutu obe kwa ama hene yeah 1694 ana ono called suntra sentokwa ana 1699 no ono called enchantokwa to 1700 echidi na mpesa mo sa ba kwasem no jefiri mu manso onche kwa amai omunyina ya yikofo isasa breko bring your bro atiase no wakati wo setutu ye bagina ye kwaji ni fra se ne ye fo ho ewo nana kofi ayi nana tutu kakawrewre ewo na ba bia no no fra ho no Eastern region no ho okwaji ni firi ho eji ni din ya woni fiara ni din ya de to so kofi tutu so eji ono busum ni din ana de to so ntuna ono won trafa ne wo so ware ti babu mu Goliath na wote ne kan ono wo se tutu no tom ene ti dia ba ene se ne wo fa abra okọ na nabo aponsim won mu no ba ye no a mi ankasa me nana ba ye fe na abna bonsuwa ayi one ne koye bibia nyinsa ko ba eche no wo ba ye na ne wo fa obire ebo ase kofi wo ha madwene eti ko menwia ho e wo manso eti wo se tutu okọ ne wo fa ho e wo manso akonwa no eye nwia na panyini ene kwa aman na mu mabani pati bia ni mu dia wo se tutu ne wo fa ene kwachi ayi ya fese kwachi amiyawo ye wo ba tachiman 1720 na so akonwa ne de ya ka panyina wakonya ni mu a ene kwa aman de mo de mun koso na mun tantro na Yesu o twedi aponyankopon woto soro obetie nyina ikase na university meko esasa meko baabi
na mu masem ono no keke kana menti ase sa ade asa no kasa wan ani ewu so akoti ewura yi ase am wodin sa fanti so ani wona ani ye wo hene e ka santi amamna ni amane ho ye mamu kwan ama mu nsa abamna ni abakosem esa se ni ho saa na nanu fitete breti mentante ne bepemne e de wonum nsem omonum nsem eja nchirima eti ye mamu kwa amamu nsa no sabose besa bote mo bunu champion mu amunkoso obi e ba man ho kwan wonum bete mo bunu champion mu ne nte but abakosem ne de you dare not touch it because ye mamu kwa amamu nsa no ye no ane say na amene ye no ane say mu chatsro mu bese na mo sem koraza abakosem mu bese na mo se bibia be anya dwuma eniti mo ma bai ya mamo emu anitie eda mo ase mo ma bai ene me ho efa me kakra me sa ma ba mo ma bai